Ya sawa na wobɛka sɛ na ayɛ yie ɛyɛ mmare sɛ wonya twene a wobɛnya w'asomdwie ɛwɔ brado mu. Ɛsɛ ɛyɛ mmerɛ sɛ wonya twene a wobɛnya w'asomdwie ɛwɔ brado mu. Hwɛ, mede me ho ato twe da mpo Nyankopɔn so, ɔno nko ara na mebɔ hyee no. Mede me ho ato twe da mpo Nyankopɔn so, ɔno nko ara na mebɔ hyee no. Hwɛ, papa hyɛ bɔ a ɔmmu so odi ne bɔhyɛ so nɔkorɛ sɛnea ɔma adeɛ sa a wɔhyɛ bɔ no a ɔma adeɛ kye no ama wotimi sɔre no saa ne twe da mpo Nyankopɔn ɔyɛ ne yiedie ne ne nhyira no. Hwɛ, sɛ mekɔ kɛtɛ so na medaeɛ na sɛ sum hyɛe na sɛ ɔma adeɛ kye me deɛ a saa na me yiedie bɛba mu. Obi ne pɛ ne ntɛm anya mo ho, mepɛ ntɛm anya me ho kewu ani ɔbɛrɛ ne nam. Obi anu ne ho sɛ ɔkɔgye sika duro, sika bi ɛnyɛ sika papa. Jack, obi wɔ sika bebree nanso ɔntumi ma n'abusua bi mpo ɛnni. Onyankopɔn sika, Jack, mmerɛ biara da so asomdwie, woda wasom wogya wo kewu ohia aboadeɛ bi awo, woda woyɛ firi ma meka na meka nkyerɛ wo. Twida mpo Nyankopɔn na ɔbɔ ne soro na asase na ɔne n'atumi nyinara ɛyɛ ne deɛ. Okura adeɛ ɔba ne nsɛm ofiri tɔ a wɔfa a asɛm biara ne hɔ. Ɔhyɛ wo bɔ a ɔbu so a kɛwuo ɛyɛ ne pɛpɛpɛ ɛde ma wo. Ɔnyɛ nnipa na watwa ntɔrɔ nti otwida mpo Nyankopɔn ɛna wahyɛ me bɔ sɛ ɛnyɛ deɛ bɛmma de yie. Nti sɛnea meda a ɛsum hyɛ a ɛma mekɔ kɛtɛ so kɔda no ɔtumi ma ɛhyɛ nso hyɛ ɛma metumi firi abɔnten no ɛyɛ mmerɛ nyammerɛ ma wɔ hɔ.